Yawai. Amofa. Sir. Na mu na mu shasho ai dai. Jomo. Huh? Jomo. Ha, chon misi. Jan say. Make a social distance mo ti ase ana. Mamu fa ensem ni agro. Dia omu ka no. Mamu fa ni agro. Eni tell say kra me pese na e beba adwuma bom. Misi say no, ebi beba no pa. Na ebi no ba awia. Se mo ti ase. Yes sir. Sa na e be ya adwuma no. Ya nye ni sa yi na e be wu. Social distancing. Eno susu hu hia pa. Bigiri say esa horo ni de. Mo giri no mo ne mo maame no papa. Hey. Usri, pele nimbi. Me ka se me hia, me bo ho ban no usri. Anyway, the American say, "She, sad way. Veronica bucket and a friend, the whole answer. Ubia bell road in sa. Emritiawomu. Ubia so baha no baba ya juma. E wo se nipa no road in sa. Asan we raha. Something American. Yes sir. Beba. Bia meji ba ko. Sir. Me, John. Thank you, boss. Thank you, sir. Sir! We a concert niba. Hwe, we. I'm fa bi mu someone sir. We sanitizer. So I say, oh, so we are. Now the ayon sir. Sisi obi also obi ka door mu, uko bi apuno, ususo bibia mu a, ese odi bi ye sir. We na bekum James no. Mutie da meka no. Nti mejasi table no so ho. Nti dia de ore esa na esi ho no. We na de be sanitizing no. Yare na kum nipa o. Wo opege sa no. Yare na ekum nipa. So what na meka no? Yes sir. Okay. Afei mo be hye aduwi na mahwe. Kaza mu di mi ho agro. Yes sir. We no mu di mi ho agro. Go for you man we chere me. Oh, Fire. Masha. Ozo. Masha. Spana no. Masha mpachini. Masha. Yo. Masha, mehu meni aji. Akwaba. Masha, eye panse wasaba. Yeah. Baby am call and there. Hamza. Wo nkon. Enya dia eso obi adidi agro sa ya ewe. Mpa Masha. Enya dia so enti na say no. Ma je say ha no COVID-19 protocol no. Na wo no o mask ra wo she. Masha sha. Show mask. Obi bia show me fa ni agro. Say Masha. Se me fa ni agro baby am ko da e no. Me pese mu bia munya hom ka. Enya hom ka sam na me ka no. Nti se free na ko no me make sure. So make sure so bia. Say Masha. Number 1, obesha wo mask no. Upia fifia, obesha wo mask no. Say Masha. Number 2. Hohron sano. Yes. Hohron sa. Every time. And the running water, what the seminar? Mpa Masha. Now they are hohron sa come on. Be 20 seconds ko na wo. Ati America no. Enu hu pa. Uwie so a sanitizer so ho. Say Masha. Sanitizer, enu so eso make sure. Uso bibi mu obijo visika revia wasi sanitizer. Say Masha. And a social distancing no. Tino sana mhwe. Social hu hia pa. Say Masha. Hey. Baby am ko na ho nye o. Masha. Ho nye. Ntimu na am be careful. Masha. Thank you. Masha.
Many are G. Masha only baby. Koda ejimano meye. Masha man spanner. Masha phone. Tati mo. Mama body yare we dia jinsemo. Ba me de me we ni da so pa se ne ho beto no. No kre. Na so ni gidi se ventilator ye si e di sinisi ya. Sitil na unhu ya oti ase de. Onche bi obebe fi. Me so sa ye mbo mpa keke se ne ho beto no. Na boaja so ye den. Aboaja so ye den. Onim se ni pe ya nya yare ibi. Ya quarantine no. Na wakodem ho so koyi unyama. Nyama bea na untumi ntwen. Se ne bea ye di nipa ni pia na wakoyi unyama. Oni aboaje kasa onpese obetie hwe. Na unkai senya na osi ya na nyoma fa. What is the coronavirus? About Master Fowl near Manu Coenim, Coenim Fia for I near my now. I said, me no tis how. Mr. Fia, boss, Fia, Fowl John, Fia Coca. Me family Jones and free uncle. Just ocean me. Oh. Cross 2 meters standing. So winning say unse nose mask. Na unhohoro wonsa. Untumi ma ha. What's up? O nose mask. Say na abusa me no. John you ma be na abusa no. Ah, now we big deal be na wo. What you na we are you Florence Nightingale and I say muchiche ska wa. Momo na ye chiche wo ha. Be fa ko. Mbo on. Tu oni my barisa no. We dey kind come. It's only some down for you. Now when you know na kasa no dey na no betu. Say abrofo no ma me kan show. And I yare kitwa we mama tete ma dey ahye ma no. I said dem ye say nkura o say by force ninja like there. Then na mo cheche. Ah. Mo kwa kan bi na nkofo wu ba heart organ no. Hwe abrofo no mo pese betu kwa akọ ni. To mo mo say we no. Utana girls we pa the fuck up Charlie. Show no ya radio. Hey. Boy we nso do on ferry hwe kra. Na wo so die. Bibia wo pe. He fought a good fight though. May his soul rest in peace. Hello. Hello. Yeah. Yeah. Chumo. What you mean? Yeah, kosi. Akolana ina aboaje. Anye. Mo try ma don't be anu nti anye. Oh. What's this thing? Well, no, over a party. Another thing. Aboaje. Somebody the name of no not as a paper. Oh, bra, then I can. Bra. Ah, bra, Janet, oh, yama, smoke, bra, said ye. Bra. I was it ye. Hey. What's this side? Black, what's this side? Hey! I'm gonna need that. Coming up on the next episode. I said, I'm
Jaja, what could be better? What could be better? Yadeɛ akɔdeɛ wuo bi aba your friend COVID-19 na saa yadeɛ yi akwan baako a yɛhu sɛ atumi boa yɛ kɛse ɛne sɛ yɛbɛdi yɛhudi enti yɛma mpani ɛne wɔn a onim apɔmuden nsɛm so atu yɛmfo sɛ edi kan ohoro wɔn nsa na fa semina ɛyɛ uwie nso a use hand sanitizer baby a wobɛkura nsuo ne use hand sanitizer no bɔmmɔden sɛ wobɛhyɛ nose mask ɛmfa ni agorɔ ɛnyɛ ne sɛ woyɛ ama obi yɛ nose mask no na afei social distance no nso no bɔmmɔden fa yɛ adwuma na sɛ woni biribi ayɛ wɔ kurom a ɛnyɛ afɛdie ni agorɔ tena fie na bɔ ho ban na yadeɛ kɔ ne ɛwɔ yi ebi abenyaw yɛnhyɛ yɛn ho so na yɛ mmɔden sɛ yɛbɛtumi edi nea yɛde ato hɔ sɛ yɛn di so no so ehia sɛ ɔbɛsesa wo suban mɛsesa suban na edi aboa yɛn The Golden Coast, so called by Europeans on account of its abundant and copious yield of gold things and treasures of nature, is also of successful minds.